on the 7th of ɛyɛ March yɛ start anaasɛ Ghana Premier League no ɛsan so ɛresume. Na ɛbɛ yi afutusɛm bɛyi ɛna ade bɛma Hearts of Oak fans, ɛna afei nso football loving fans a wɔn bɛkɔ stadium akɔhwɛ matches nyinaa? Nea aba, even though it is not good, at least anya hwee koraa deɛ, lessons should be learned from it so that going forward, a lot of the things and I say all the things that you nyinaa yɛbɛtumi ayɛ to ensure that the things do not repeat itself again. And I say we cannot go into such situations again, so that we'll be able to protect lives and to an extent properties. Not Wɔ ɛno ɛyɛ Ɔpare Ado, kasamafoɔ ɛde ma Hearts of Oak. Na yɛgya ne kwan ne yɛbusa ne sɛ, Ɔpare, sisi adeɛ aa nkɔfoɔ yɛ nya gyidie sɛ league ne deɛ baabi ɛkeka kɔ no, Hearts of Oak ɔmo ntumi ngye saa asɛm yi, ofa ne sɛ? So sɛ we have played the final match, obi bɛka sɛ ɛnyɛ yɛ na agyi yɛ, Mr A na agyi anaasɛ Mr B na agyi yɛ no, I am sure where we find ourselves now, the focus still remains the same. Yɛfa no game after game to make sure that yɛbɛyɛ much more consistent in terms of performance, in terms of results, better than we were in the first round. Ɛno ɛyɛ Ɔpare Ado, ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma Continental Club Masters Accra Hearts of Oak, ɛna ɛde sansɛm no ɛnso ɛto dwa ɛwɔ abira GFA ɛde ato dwa sɛ Ghana Premier League no ɛsan so ɛresume. Na Alexander Menu ɛyɛ Ashanti Regional Circles chairman ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ɔno nso yɛne ne di nkɔmɔ ne ebusa sɛ, chairman, asisi adeɛ abɛni o, na Kɔtɔkɔfoɔ muso musɛyi? Saa league ne resume a, na sɛ pɛ sɛ ɛhyɛ gyina Pooley animonyam paa deɛ a, ɛwɔ sɛ ɛba sɛ de numbers na sɛ wohwɛ Pooley's advocation a, anaasɛ nsɛm a na wɔka de bi wɔ radio so a, na nhia ne nhia no paa sɛ supporters bɛhyɛ agopama no so ma. Saa league ne resume a, na sɛ pɛ sɛ ɛhyɛ gyina Pooley animonyam paa deɛ a, ɛwɔ sɛ ɛba sɛ de numbers. Okay, nti ɛno ɛyɛ Alexander Menu, ɔno Ashanti Regional Circle chairman, ɛna ɛde saa nsɛm no to dwa. Ɛna yɛbusa no sɛ, sisi ano, chairman, Pooley deɛ wanya kɔ, na Asante Kɔtɔkɔ players no ɛdeɛ ɛna wɔn nya nfama Pooley? Okay, nti yɛbɛhwɛ n'afei nso no voice no yɛ ready a, yɛde ato mu ama mo. Ɛno ɛyɛ Alexander Menu, Ashanti Regional ɛyɛ circuit chairman ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɛna ɛde saa nsɛm no ato dwa. Na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, wɔn de release ɛnso ɛtumi aba abɔnten. Wɔn kyerɛ mu a, ɛyɛ adeɛ sɛ GFA enhanced protocol, ɛyɛ security measures a wɔn de agu akwan mu no, sisi a wɔn agye ne nyinaa atum a wɔn di so kamakama. Ɛno ɛnam so ɛna woyɛ Asante Kɔtɔkɔ supporter tie, sisi a no okɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium a, green stand, ɛyɛ asqua end of the field no, wɔn de hɔ ama away teams a wɔn ne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛbɔ game ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Tí woyɛ Asante Kɔtɔkɔ supporter efiri na de kɔ yi, okɔhwɛ Kɔtɔkɔ match a, baabi a wobɛtumi akɔtena no ɛyɛ yellow stand anaasɛ red stands hɔ. Na mmom green stand hɔ deɛ, ɛyɛ only for ɛyɛ away teams ɛnso ɛwɔ hɔ. Ɛno ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ. Na sisi ano regions no nyinaa, ɔmo yi representatives a ɔmo ba bɛhwɛ. N'afei nso enhanced protocols no, ɔmo educate ɔmo fans no. Ashanti Region, Alexander Menu, Samuel Owusu Akosa, Felix Kwaku Ano, Kwabena Asumin, Stephen Sasu, Anthony Chum Berima, Francisca Aboagyewa, ɛna afei nso Commander Griffiths. Wei na ɔba Ashanti Regional mpanyinfoɔ sɛ ɔmo educate Kɔtɔkɔ supporters on enhanced safety protocols no. Okɔ Mono Ahafo a, ɛyɛ adeɛ sɛ Doctor Kwadwo Adɛ. Ɛna afei nso Central Region no ɛyɛ Nana Frimpong, Eastern Region ɛyɛ Richard Mafo, Greater Accra ɛyɛ Seth Ni Daako, ɛna Northern Region yɛ Tijani Nyadia Karim, Volta Region ɛyɛ Honourable Yawo Tamaklo Ladi, ɛna afei nso Western Region no ɛyɛ Emmanuel Kumi. Wei ɛyɛ anamotu a Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɔmatu sɛ na ɛbɛyɛ a league no ɛresume a, biribia nso bɛkɔ yie. Asante Kɔtɔkɔ IMC no ɛsan de ɛfutuo ama supporters nyinaa sɛ wɔn bɛsrɛ wɔn a, sisi a wokɔ stadium a, Comport ho na afei nso mmerɛ a yɛde agu akwam nyina no di so kamakama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa nso ama biribia nso atumi akɔ yie. Ɛno ɛyɛ ayɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ release a ɔmo nso ɛde aba abɔnten. Away from that, na yɛnkɔ Yaya Muhammed, aberanteɛ wei wasi akan ɛde ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Aduana Stars ɛne teams ahodoɔ ɛwɔ Ghana Premier League nim. Ɛno ɛne ɛkɔbisa Yaya Muhammed sɛ, Yaya, na woyɛ player na osom club na wosom ne yie a, ɛmfasoɔ bɛ na ɛwɔ, especially Kumasi Asante Kɔtɔkɔ? Sɛ players bebree abɔ Kɔtɔkɔ ba, wobɔ ɔmo din a yɛ nkae. Ba wonya bɔ Yaya Mohammed yi pɛ, obiara bɛka sɛ, ah, deɛ ɔbɔɔ Kɔtɔkɔ no anaa? Absolutely. Nti no sometimes na yɛ mmɔdenmmɔ ne som na ɔba bɛsom team no aha ɛde ama Kɔtɔkɔ no, because me ne sei a meba Kɔtɔkɔ na maso yɛ den paa. Yɛka stubborn a, maso yɛ den papapapapa, but when it comes to the game na supporters ni know sɛ mesum team no yie, ɛyɛ deɛ hia nsɛm akɔyɛ deɛ fata, deɛ ɛmfata aha. When off the pitch no deɛ, wogyaa me a, metumi live me life a mepɛ biara, but me training time ɛne me ball no deɛ, memfa ndi agorɔ koraa. Nti no woba na wobɛsom Kɔtɔkɔ no yie a, ɛna ɛnyɛ Kɔtɔkɔ nko a, team biara. Ɛno ɛyɛ Yaya Muhammed, former Kumasi Asante Kɔtɔkɔ player, Aduana Stars player, na ɛde saa nsɛm no to dwa. Na Yaya, wo se wasoɔden no ɛboa wo na ammoa wo a, afutusɛm bɛyi ɛna ade bɛyɛ up and coming players ɛna afei nso young players a ɔmo ɛreba no? Papa, ndɛ mete yɛ yi sɛ saa suban no a ɛyɛ nam aso yɛ de mɛnkɔ ha na wokɔ ha na menyɛ sei, and if sɛ wodi bu akyi, I will know what I'm saying. Ne nyɛ akyi na mewie me career no, mehu sɛ ammoa me ɛwɔ nneɛma bebree ho. Nti mehu young one sɛ mede yɛ dɛn, mede yɛ efutuo de ma ɔmo, mede mmea ne ho yɛ efutuo de ma ɔmo sɛ suban bi na mbɛdane wei Kɔtɔkɔ, because Kɔtɔkɔ bie ne ho ɔbɛtumi aka sɛ Yaya nnim bɔɔl no bɔ ba n'aso yɛ den sɛ yɛapɛ anigye, Yaya yɛ sei, wate aseɛ, but bɔ deɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛbɔ ama wo. Nti yɛ saa de saa deɛ ne bata sɛ ɛbɛha wo, but wobɛhwii sɛ bɔɔl no a wonim bɔ no nti no wonhu. Ɛno ɛyɛ Yaya Muhammed ɛna ɛde afutuo ɛma ɛyɛ young ɛyɛ players a wɔn nso esi akan no about ɛyɛ certain behaviour. Na Yaya, asɛ Black Stars no yɛdidi yɛdin ho, Reverend Osei Kofi mo ɛne ɛyɛ tete nneɛma no a yɛyɛyɛ no, ɛno a na yɛda so edidi ho na yɛsɔre a yɛyɛ African Brazil no deɛ, Yaya, current players yɛ deɛ na abɛka kyerɛ wɔn? We are not doing the right thing. When we hear the right thing now, the African Brazil now is saying, but now no, we are not African Brazil. Yɛn yi fi yɛ so na yɛn pepa the past glory no. Osei Kofi Abedi Pele and co no, Kwesi Appiah mo, they have done it for us. Ɔmo ayɛ history no de ato hɔ de ama yɛ ma yɛn didi ho, yɛn nso yɛn nyɛ bibi nfa ntua so. Wɔn nya bibi ama wɔn asɛ ayɛ mmɔ no korɔ no. So why are we depending on the past glory whilst we are not doing something to add up to the past glory, no, but rather we are spoiling the past glory? Okay, ɛno ɛyɛ Yaya Muhammed ɛna ɛde saa nsɛm no nyinaa ɛnso ɛto dwa no. Ɛyɛ Ransford, mo mɛboa me na mo ama me ɛyɛ release no a Ghana Football Association ɛde aba afa Ghana Premier League no ho sisi a ɛyɛ confirm. On the 7th of March to 10th March, Ghana Premier League ɛ resume back, na ɛ resume a, ɛyɛ week 23 matches no ɛna yɛde ɛ resume Ghana Premier League no. Ɛna afei nso outstanding matches no, week 20 matches no, ɛyɛ Tuesday, Thursday, March 18th to 20th, ɛna ɛno nso ɛbɛtumi aba so ɛwɔ Ghana ha sei. Na afei nso match week 21 fixtures no nso ɛbɛba so April 1st to April 3rd, ɛyɛ Tuesday and Thursday ɛna saa matches no ɛnso ɛba so. Ɛna match week 22, ɛno nso ɛbɛtumi aba so April 15th to 17th, 2025, ɛna ɛno nso ɛbɛtumi aba so. Nti wei ɛyɛ adeɛ sɛ Ghana Premier League no, GFA ɛkyɛ mu a, date a yɛde bɛ resume no, yes, ɛno ɛna ɛda wo screen no ɛnso ɛso no. Na wɔ the MTN FA Cup quarter finals no, draw no ɛnso ɛbɛtumi aba abɛtɔ dwa na biribia ɛtumi ayɛ kama ɛwɔ MTN Press Center ɛnso ɛwɔ Ridge, Accra, on the 7th of March, anɔpa 11 a.m. Ɛna ɛyɛ quarter finals draw no nso ɛtumi ɛba so. Nti the likes of Bechem United, Karela United, Bibiani Gold Stars, True Democracy ɛne Kick Golden Kicks ne Park Academy mu nyinaa no, wɔn bɛhwɛ opponent a wɔn bɛhyia wɔn. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, wɔn nso ɛne 11 Wise outstanding match a ɛbɛba so ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium no, mpanyinfoɔ afix date no, ɛyɛ 12 March. 12 March ɛna Kɔtɔkɔ ɛnso ɛne 11 Wise MTN FA Cup game no, ɛno nso ɛbɛtumi aba so. Ne nyinaa ɛnso ɛyɛ anamontu a mpanyinfoɔ ɛtu afa Ghana Premier League a yɛsan so ɛresume ne MTN FA Cup no ɛnso. Away from that, na yɛnwura National Sports Authority ɛwɔ Asante mantam mu na yɛni nkɔmɔ kakra ɛmfɛmfiri hɔ. PRO ɛde ma Ashanti Region, National Sports Authority, Madam Patience, yɛne ne di nkɔmɔ ɛde ebusan sɛ, maame, na yɛsi ɛka bi ɛda National Sports Authority ɛsen sɛ yɛbɔ Angola game no, bɔ yɛn mu nkyɛn mu kakra. From Angola match, yɛbɔ Angola Black Star, Black Star Angola, yɛbɔ wɔ Kumasi. Yɛ sika besi ɛnɛ yɛn nsa nkan awo sɛ meka kyerɛ sɛ yɛ generate a, yɛde kogu consolidated account mu na aban ate ne percentage ne wa reimburse yɛn, but ɛmma yɛ hɔ direct, ɛbɛkɔ head office ansa na head office wɔ issue check na ɔmo are asend sika no ama yɛn. So until sɛ yɛbɛ yɛn nsa bɛka yɛ sika no, yɛni sika. Ɛna bill no nso so no, at the rate a bill no ɛɛba no, wodwe ho a wonte aseɛ. Event wɔ hɔ, event ni hɔ, bill ba. Well, ɛno ɛyɛ Madam Patience Mensa ɛna ɛde sansɛm no to dwa. No yɛwie ne yɛbusa ne sɛ, maame, yɛ CAF ɛgye yɛ license efiri yɛn nsam, Kumase Baba Yara Sports Stadium. Ɛno nso ma yɛn nkyerɛmu kakra, deɛ na ɛkɔfa saa asɛm wei bae. Ne deɛ ɔmo aka ɛna nea na ɛsɛ sɛ yɛ create no, yɛ create yɛ ebi mu wɔ hɔ nso so a ɛdɔɔso. Nti others no, what are they doing about it? Wokaa na akɔyɛ political talk ɛne ade, so we are still waiting for them up until sɛ ɔmo ara bɛsɔre ɛbɛyɛ saa nneɛma no deɛ, we cannot do anything about it. Okay, nti no yɛ maame Madam Patience Mensa, akasamafoɔ ɛde ma National Sports Authority Asante mantam mu, ɛna ɔde sansɛm no to dwa. Na yɛkɔ no, ɛna yɛbusa maame sɛ, maame, yɛkɔ na wose ɛka bi sen sɛ yɛn bɔ Angola game ni wie sisi a new sports minister ba, Honourable Kofi Adams abaayɛ no, motu anamɔ bi afa ho. Sisan afei na aban nso so ɛyɛ ne changes nkakra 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 nkakra, nti ɔnso so ɔbɛyɛ awie ɛ nneɛma bɛyɛ normal, yɛbɛnya director general ɔbɛma yɛ directive seeseeseesei ne deɛ yɛbɛkɔ so akonkɔn wiem saa, because nansa yi akora yɛ yɛ yɛma minister letter sɛ yɛ challenge, major challenge a yɛwɔ ɛni, nti na nka ɔnhwɛ ma yɛn. But as at now, menyi ni sɛ mmuayɛ bi aba ne anim sɛ ɔbɛhwɛ. Okay, nti no ɛno ɛyɛ Ashanti Region NSA kasamafoɔ, Madam Patience Mensa, ɛna yɛne ne di nkɔmɔ no. Na ɛyɛ de sɛ teams ne gu so a ɛboaboa mo ho. Ɛndra ebi mo ɛbɔ anyɔnkofa akansie, Bibiani Gold Stars ɛndra wɔn ne Sɛhwi All Stars ɛbɔ anyɔnkofa akansie. Akansie ne ba na wie no na kyerɛ sɛ Gold Stars ahyɛ mmienu ama Sɛhwi All Stars, Division One side no, wɔn ahyɛ mmiɛnsa. Mmeranteɛ mmienu a ɛhyɛ Gold Stars goal no ɛyɛ Tɛkyi Kakari ɛna afei nso Eric Bosomtwe. Wɔn na nya goals no nso ɛde ma ɛyɛ Bibiani Gold Stars. Hearts of Oak, wɔn nso ɛne ɛyɛ Black Satellite nso ɛbɔ anyɔnkofa akansie. Akansie ne ba na wie no, Satellite anhyɛ bi, saa nso na Hearts of Oak nso ntumi anhyɛ bi ɛwɔ ɛhɔnom. Na saa game no ɛyɛ ade sɛ technical adviser ɛde ma Ghana Football Association ɛna afei nso director of football, Winfred Shafa, ɛndra na ɔno nso ɛwɔ game n'ase na ɔne Black Satellite technical team no nso etumi edidi nkɔmɔ a wɔbɛn sɛ images ni bi nso ɛda o screen ne so kamakama. Ne nyinaa ɛyɛ anamontu a otu sɛ Ghana League no biribia nso ebetumi akɔ. Ɛna afei nso adwuma a GFA ɛde ahyɛ ne nsa no. Yes, video no ɛna ɛda so no. Papa no a oburoni no, ɔno ɛna ɛyɛ technical adviser, ɛna afei nso ɔyɛ director of football ɛde ma Ghana Football Association, Mr Wilfred Shafa. Ɛno nso ɛno no na yɛwie nsɛm no. Ghana Premier League no, goal of the month of December, aberante a yɛfrɛ no Mawuli Wayo, Hasselfolk. Yes, the super sub, saa na mefrɛ no. Aberante no ofiri bench ba a yɛana ne ho ohu paa. Ne goal a otumi ɛhyɛ ɛde ma Hasselfolk no, ɛno ɛna ɔde ɛgye goal of the month against Accra Lions ɛwɔ Sogakope. Ɛna Mawuli Wayo ɛnso efiri bench ɛbɛnya saa winning goal wei ɛde ma Hasselfolk ɛnso ɛwɔ hɔ nom. Nti ɛno so ɛna yɛbɛgyina ɛde ɛfisɛm no nyinaa ɛsi ya. Na afei nso yɛnua Cinco Di Mario ɛnso atena ase na ɔde amanɔne nsɛm no ɛnso ɛtumi ɛde abɛyɛ. Cinco, biribi ayɛ fine na nɔpɛ? Orlando, biribi ayɛ fine paa. Aa, na nkɔfoɔ bi ɔmo sɛ ɔmo yɛ Camp New boys na the way a ɔmo enjoy some passports papa. Okay, ɔmo wɔ nfa? Aa, ɔmo wɔ Ɔboase ne ne mpatam hɔ. Nti ɛna nɔpɛ deɛ, aa, Camp New boys, ɔmo sɛ ɔmo monitor nti amanɔne nsɛm no. Ɔmo Ɔboase yɛ o. Liverpool 13 points. Ah, o se ɔmo deɛ abie gap no. Ese deɛ sɛ ɛɛ yɛ ayi o baa no sa. Arsenalfoɔ no bɛtwɛn next. Ese deɛ wɔn bɛ twɛn. Okay, Cinco, yɛ yɛ yɛnkɔ, yɛnkɔ bra. Okay, bransan so na anɔpɛ yɛ kɔ na afei yɛde amanɔne nsɛm a yɛaboa no de ato anim live on Sompa TV, live on Sompa 93.1 FM. Ɛna anɔpɛ yi na maame nfa nto da sɛ no amati saa ahodoɔ pii naa no ɛnso yɛtumi ba so saa amati sɛ ɛtɔ dwa no nyinaa no, yɛde ho nsɛm ɛde ba. Manchester United team no ɔkɔ Premier League no mu, ɔmo hyɛ ɛka no mmiɛnsa ama Ipswich Town team no, ɔmo nso ngate ka no mmienu. Maame nfa nto da sɛ after the game, ɔpanyin a yɛfrɛ no sɛ Ruben Amorim a ɔno nga manager de ma Manchester United boboko no, wɔdi nkɔmmɔ de nsɛm pii to dwa de fa game a Manchester United team no hyɛ ka mmiɛnsa a Ipswich Town team no ɛte ka no mmienu. Yɛntie nsɛm a manager fɛn sɛ Ruben Amorim ɛde to yɛn anim. Of emotions, feeling a bit frustrated, but also relief.